Detwa so na this year wo bo ama dumase bona amangwa se ani hira bo so ya ni nyina wo dwabe mensimu asantemantemo esre ye mampani John Dramani Mahama say eye big push no onfa wo mo akwan enka ho Adeshia omo nkrotua bi eto se bo amadumase bona amangwa se dofe nhyirebuo so ani nkrotua dodo na ewo dwabe mensimu asantemantama ne nei Woto nkra ama Ghana aban se ebeya ne big push agenda nei wada na di no wonhwe na wonfa wo makwan so nka ho ochiremi se wo hwe wo makwan didi kwose nkrotua mu a ni nyina tete apansa ma ama hyemfiri ho nsem aye den ama adehye a ewopom ho adehye ni bi ni adom kase ebon komo no mo kire se aye ye problem kese pa ene e kwan wi cause enuane dwabin patam ha na kwan ne eno enwa but enuane dwapade nyina ha na wo nanso ye kwan ye ye firi fun ase ya kwan no efiri dwabe na ba ha nye nti yesra aban na waba ne se wo moa yen na wo nwusu ma yen ne nsuo tokora ye ntimi nkodwa aha nso na enuane wa ye di ba kuromu ebeton aha nso timi kosi kuba ase wo nso nye ba ase ye nso nye nti wo moa ye nye nkosi wo ye betimi afa ho enso akọ enkan enuachi na NDC constituency chairman no ewo dwabe mensinimu eye Handi Salifu nso bibi to Ghana ma Mfasa akwanya wo so na masre yewu John Dramani Mahama na dawroma se mehwe me constituency mu a yewu nkronketo ani bi wo ho a omakwan enye titiri bo amadumase kopem wona amangwa ase omakwan no nye eduru biada se ya abobo ya akora ekwa na waka nti mesre yewu John Dramani Mahama ya kwan ide na dawroma omra na omabua yen efiri abetinim dofe krofrum foasentin poaso omakwan no nye kura